adwuma na watie de akoso no nyina e wo se ye ho aduro kakra watie de akoso wo akwatia watie the outcome of akwatia na de na wo sua frim e na uhu e na ugidi se beboa enioma asesa na eneme pese me share bibi kakra ema wo ehu nioma bi me share bibi kakra amo hu nioma bi ketwa bi me pese wo hu generation bia ene ekwan a omofa so ye omu nioma generation bia de atwam sɛ be ye beboa mo ate ene bebia wiase na duru ene bebia ye kɔ Jeff Koko ne so mamina ekopeke de me de ato so no me be sɛ uhu emfi a wadie ene sabre no de na etie ene ene the way anioma sitie na etimi a guide o yie ama wahu de ka wasem ba chobra Facebook na yenhwe ade yewo era bia ye ka era generation bia kire se yewo afi bi wo ho kopem afi bia emu nipa ene ekwan omu fa so ye omu nioma no different different kra nti bra Facebook na me kire wade na se de be ye beboa mo ate ene de ekoso owiase ma because akamia ye se wante bebia wiase na duru na wadwen eye wote se de na etie na enioma besesa nti mba chobra Facebook now Facebook oba ya kyrawo mfie bia generation bia ne de ekoso na ye fra bibi the silent generation and no year before 1946 and no year bra na World War 1 ne World War 2 ashase no samre na wiase nyina eko entokwa kese no before 1946 no ni efresa nipakuo no wona ye wuo mu before 1946 Inti meka uma ye wumu 1800, 1700, 1400, 1900 ya santua mu breso no before 1946 no. Now we are from the silent generation. Sa ankrofo no na omusuban pa yese they are still serving on boards shaped by duty and discipline. Sa breno na eye discipline the year juma or year juma day because samre no na entokwa bebre aba wiase asai enti na wo se omufa ekwan a industries eye adwuma ebeya ma oman na koye eno bibi eno mu kosiaye ewo UK Bretton Woods enti efra bibi Bretton Woods Accord ne ye wiase nyina hu se entokwa na amwa enti yen kambom na yemma wiase enko nanim eno na wiase UK France ne Germany ni omunyina akosiaye sa bre no na United States of America for ne wo sika pa dollar no enti wiase foforo na aka ni nyina decide say yemfa ye sika no embata dollar ho enti said de bia ye bobibi e bia ye ka crude oil ne ka in dollars ye ka cocoa ne ka dollars around 1940 44 ho baby no e na omu kosia ya Bretton Woods one na edi sa ade nanim e make sure say wiase nyina USA for ne wosika enti yanyi ntum uwo gold fa bata dollar ho uwo oil fa bata dollar ho ene ma USA eye kese pa enumu ena World Bank ebaye enemu ena IMF ebaye enti yesa inhyiamu Bretton Woods inhyiamu no ena de ba sa generation friend the silent gen enti na ya adwuma discipline enya ti so obi disika da bi obi apeso oyire ne ho se de be ya oman ni betumpon a free the silent generation no ena ba what we call the baby boomers
baby boomers saa brɛ no na afei ɛna yɛka ne sɛ ɔno yɛ after 1940 enti mo a moyɛ 1946 to 1964 mekyerɛ sɛ mo a yɛwo mo ɛfiri 1946 to 1964 no yɛfrɛ mo the baby boomers mo deɛ yɛka ne sɛ ɛnɛ ebi da so wɔ system ni mu deɛ saa nkurɔfoɔ no mo yɛ adwuma stability loyalty legacy saa brɛ no na ɛyɛ sɛ obiara na ɔwɔ saa brɛ ni mu no wɔn a yɛwɔ mu between 1946 to 1964 no ɔmo nhyehyɛ nyinaa yɛ ɛkwan a ɔmbɛfa so apagya na daakye bi enti na ɔmo yɛ biribiara boa daakye saa adwene na ɛwɔ mu tirim enti obiara yire no ho a bebia na obiara wɔ no ɔde nakoma hyɛ bibia ɔyɛ mu na wadwene legacy deɛ na metimi aya enti enum bi na wobonso na obiara yɛ plane na obiara yɛ train na obiara yɛ nneɛma ɔdwene sɛ daakye baby boomers ɛno yɛ wɔn a yɛwɔ mu from 1946 to 1964 ɛne ɛba generation X which is Gen X. Na Gen X for no ye one na ye wo mu efri 1965 eko 1980 efri 1965 eko 1980 nti mo a ye wo mu 1965 eko 1980 sa mo generation ye from generation X sa nkrofo no ye ma ye treni omu se wo ba wiase yire ho na wankasa obi enu a wo hwe nti wankasa bɔ wo ho modern na yire ho yɛ adwuma saa nkɔfo no many bre their delivery focused omu yɛ nkɔfo a omu adwuma ɛna omu ntena omu to so nti wo bɔ 1965 1984 no saa generation no ɛyɛ nkɔfo a wo mu saa nkɔfo no wo de hwe mu ɛyɛ maame nom yɛ papa nom ye janom saa nkrofo no saa ye maame num no mo adwuma ekwan ye obefa so survive ama ne mma ene ne nananom aye adwuma no omu beye saa generation no enti omu de ne na ye ewose me ye adwuma se me maame anhweme a ewose me fa so ye adwuma enu nti na obehwe from 1965 for no dodo na ye maame no mo mu odwom ye papa no mo mu odwom ana mo twi taxi obi ye drivers ebi kra call retirement o hwe omu generation na ohun se eye nkofo a omu pa adwuma pa efri 1965 call 1980 no and a free ho because medical culture say ye were the silent generation before world war no nkofo bi kon ya that is before 1946 generation X na say maka ho asem no now ye ba millennials ye nkrofo a ye wo mo from 1981 through 1996 enti one na ye wo mo from 1981 to 1996 no o ma asem ne eken enti me ye millennial me generation here from 1981 to 1996 sa generation no enti wo ya wo between 1981 to 1996 ye from millennial na sa enkrofo no generally de omu beto generation bia ne de omu beto ye enti de omu beto ye no ehun suban eno mu da adie na 1981 for no they are about 34%. They are purpose driven. They are collaborative. They are growth oriented. They are training yen say, you know, na umame, me sika, enti you know, ne ko school, never share me, and more nimbro be a dear, buadie, yes, sir. Ye kan no aye oba katahusie empasem emfranim guasie bia mreye yire ho na wowie a be ma bi ana oba bi waware kama no ate abusua saa teteye no enti no obia yire no se me de mempese me di problem be eno na oba se saa bre no obia suro se obeye bibi a se akoye akwadambo ne nsem kra wusuro every say e de nimguasie wo de nimguasie ba abusuafo ni mu a asemasi eno ye millennials 1981 to 1996 now Gen Z for no ye ka Gen Z I'm sure say what Gen Z
Gen Z for no ye one na ye wo mu from 1997 to 2012. Enti akwada bia ye wo no from 1997 to 2012 no. Omo ne ye ka chom so me Gen Z for no. Gen Z for no sankro for no. They are inclusive. They are tech native and values transparency. Tie sa Gen Z for ni bi ena ye wei. Sa nkrofo no omo beto computer. Sa nkrofo no omo ye nkrofo a untimi mfa intro enhunehuna no. Woma ye woman from 1997 to 2012 no. Dodo na bi wo ene oma ye omo to abai. Sa nkrofo no no mu dili a enye te se woyɛ agya na wadwen ya wo sɛ saa tete ntete nneɔma na wode kyerɛ yɛn a yɛde yɛ ankasa no ɛnɛ nkora we ombɛkasa nkora we omo bɛbusa sɛ adan nkora we sɛ woka sɛ ɛmo nkoa na wɔ hɔ bɛka kyerɛ sɛ mendi ɛmo medi bibi foforo saa nkrɔfo no omo bɛto technology enti omo nkasaye ɛyɛ different saa nkrɔfo no ɛyɛ de omo hu ɛnɛ eno mudi ye adwuma hwe ade a me kan badwemma bi ntie me na onhu baabi awiase aduru efiri se etode bia na ewra fi ye ho se ye de yesuban na ebra ye wo yen ene didi nkomo se wante ene baabi awiase aduru ene wo na ye ne omusia edili na de bia be make mistake enti Gen Z for 1997 to 2012 no omo beto technology eye computer mobile phone internet omo beto ye nti sa nkrofo no ekwan ye omo fa so tin nyoma ase no different ye breso na internet ni ho ye time na zenda ne sa nyoma ni ho ye time na ye infrared any bluetooth enu bi na na ewo ho ene nkra no omadru level bi e different na se kra de ye wo the current state cry from the Gen Alpha. Gen Alpha, that is Generation Alpha. Oma ya wumo after 2012. Omu die, the emerging, omu ye fast learning. Omu ye nkofo omu ye smart. Sa Generation Alpha no. Gen Z for no kra ni entimi handu omu no. Sa Generation Alpha na enem prempren dodo na woma. Oma ya wumo after 2012 no. Omu kra di oma sem different. Omo beto mobile phone omo timi tam o phone no mo koho o password o metimi atam me bucket o betimi atam ne na okọ password no akọ biebie de opeso obiebia obekọ YouTube obekọ enioma bebre ho betimi aye kra wusa na wuntimi nye edenti na me church o sa anyoma yi e kire wo se enemprempren ye wo generations Gen Z for any Generation Alpha for omune doso pa. That is one na ye wu omu from 1997 ebepem ene. Sankofo ne doso pa. Enti dienti na meka we. Oye amanyoni, oye panyi, oye sofo, oye panyi na wafutuo no eye tete afutuo a omumfa. Se onhyehye eye tete nneoma omumfa omuntie enti makacho se yenkasa sankraye omuye nkrabo no omadwen ye smart sa wono maba no omunye nkrofo a wutimi sisi omo omadwen ye very smart omusua de omo social media so omuhu nneoma bi kra wunim omo te nneoma bi ase kra wo nti ase omu time no maba to be friend no AI artificial intelligence sa AI na first no ade bi wa te se wo kodwene ansa no ene omaba to say computer betimi a kire wo sa ade no instead se obedwene se de be obetimi use na agina ye bibi foforo omu na ba to bibi e friend no internet of things internet of things ne say ene metimi atena ha na ma hwe mi phone so se mi wo CCTV camera mi ni fie ba metimi a check mi phone so de ekoso nyina metimi a check metimi atena ha na ma to ade afri abrochire na de abra mi hia se mekoho eni nti se wo ya amanyoni anya amanyokuo na oni sa Generation Z for from 1997 be pemene edi nkomo a
na wo kasaye no ye tete de ni bi tete politics ye be ko ye be bo ye be ye say Rollins ye say and a Rollins ku nipa enti NDC for mu nu moja MPP for mu ye say sa nyoma no oma be ni generation no ma ba no omo ye smarter than sanse munu na ya na amanyofo ye no sa generation no omo mfa ho say ye wo mu to MPP mu ana ye wo mu to NDC mu enu ntina yetiminya Ashanti region for the first time NDC timinya more votes no anka first na kentansi because ye millennials na ye wo ye from 1981 ebe pem 1996 no sa ye nkrofo no ye ni etie ye maame enti se ye maame ye wo ni to MPP mu ana NDC mu a ye wo na to NDC mu nko ade obenyiri with NDC ye wo to MPP mu a eno na obenyina tum basa generation Z for ne generation Z for ne generation Alpha for no se uye MPP ni na ohye na MPP nkoyi a obeka cho se ma meto ma NDC ena se say John Mahama na ni age ankrofo bona mo no hye ankrofo mu to abama no eye mabunu ebeduru baabi no se yewra John Mahama ne NDC fo hye ase se omo toto papa so a obon se sam mabunu na o mani gye no omo beto ama party foforo enye de obeka because sam rante we omo ye very smart enu ntina to de bia metie empanyufo bi ni amanyokuo bi ene nyoma omo ye na mehwe ma me se na mo eyamo se mo wo mo breso ana mo message nye mo nsem kaye enye mo tena radio so a ne ma toto ayampia na yemo se eno na nkrofo pe manano me catch you say demography ni eden je fasa demography ni mame wono mo to aba 2024 na me nche demography no wona sese mo to aba me kire wo die ntia na NDC aye akono chen MPP me kire wo die ntia every say NDC for no tena ase ehu sanyoma na ye ka no nyame aye adom to de bia ye ka nsem ya na muntie yen yo ompe masem memfa ho but I will tell you the uncomfortable truth no kra bi wo ho a den ba me meka kire because me pe wasem opa fa pa memfa ena me nye we because me pese obo me din se na ne Jantuah me ye we because of posterity se me ka kire wo ena wantie and MPP mu a anka Abbas Nuruddin Sami Jamfi Eric Ejay Asafo Ejay anka ye MPP mu a anka ya forma wa adwuma mu a ne se omunkoye PRO there's no way a MPP mu Sami Jamfi ebenya position gold board ya de bema MPP nkokrafo ya Osafo Mafo Hakman Usu Ajiman ne empanyufo ya sa omania MPP mu anke de bemomu gold board na MPP mu yesem fa kwama small boy like Sami Jamfi ensi small boy scholarship secretariat o se enkofa ma small in MPP my small boy like Asafo J ensi but essence John Mahama tena se ekotena fie study hu se Bebia, wiase na dru no generation Z and generation Alpha. Sa nkrofo no na se so moto aba. Enti wo yi o ma nkrofo a ebetimi aboa wo ama wo ye bibi ebetimi akoye. Enu nti na NDC fo ani bre wo social media so. Na omo ye mmaburu sem sa bre no na MPP fo eti radio so eno omo ye breaking the 8. Enunti enne social media NDC for ayete se NDC for na agiafa enye omo because generation na ba beto no omo wo social media so omo hu de ekoso enti se wan hwe ye a wa dwene beye wo se omo nim de omo ye enti abatuo bi aba na uya manyoko na wonfa mabunu ho na ye wa dwene se bibia nkokrafo te se de na MPP for ye ya obehwe Intina me catch us 2032. First sign war ha. NDC be say wini.
o de fa sign ha me cabin ehuna me say 2032 ye be sa be bo aba no na NDC awini me nka ehuna se Kennedy Japan se hwan na be ba o NDC be say wini if you say NDC for are getting it right Cheso mo be 185 MPP ayere swa ne so metimi anya seat kakra na bia dru be 100 that is so I'm even talking about 2028 yes 2028 as I'm making not 2032 de na enyoma no aye na NDC for nso ahyase eye ahantan ne dwe into 2032 de eno de ye very open to MPP but 2028 de NDC be say wini. I am sorry to disappoint you. Market today and 4th September. Thursday. From market war say 2028 NDC be say wini. NDC be say wini because NDC for generation Z any generation Alpha for now from 1997 banano omutuomase they understand them and no matter omun for and they grow say they will grow knowing Sami Jamfi grow knowing this but busa emebunu no enipa say na wo MPP mu omukai wo mu MPP mu de omukai wa ne ayi kenoforiata eno no omukai no kenoforiata omumaka nyina busa youth in MPP say why no kai no on kai obia me na makama asema wi eye den de but makani say no nche say NDC sa bibia timisi we your projection na make sure say 2028 NDC be say wini but a projection that depends on also John Mahama so betimi maintain ni baby a washa ase free na and MPP for so eba say ya you need to also learn from it say maka say 2028 o me wini ni nche say chenchena e wo so mu betimi aye bibi de make say mo fa mo long time mo be 3 years mo fa na mo hu de me kan say ene campaign ni generation Z ni generation Z ni Gen Z for ni generation Alpha for ni so a ebie betimi adane but till now aye guso kase omu ye de omu ye de ebe den ma me ni Musa Dankwa enkasa the man of the moment